for Aquaba, the bar and Sadia media. So, Danny Day, I didn't quite share any of you at the Brahma. And name me Dan Hokaka. Na Edia call Abraham, a year Onipa, and it's any young Cosi Bono. A free, no, na Bobrima, now ye woo no one who said was not for you, a black and a farm apple. And it may say, a young da. Ya now, subscribe. I'm on for Ati. No, I share so. I'm on for now, if you are like this, so now you hear a woman, you say, I feel overcome. So I shall want to, if I also why do not the war at home. Then I need other also necessary Jamaican and I'll get him said, Sam Kwan, so one my say, so what do you need? What do you need? See, in Onipa. The brands and some women are a costume. Nay, move, yeah. The one penny that church and said, same. Jimmy Bessel commenting on and then make a safa Onipa. If you now assume the war noir to see blue. You will a Jibia, you will Brabia or the stages are what do know. The dear, the friend of home. Say, you won't Nipa at your dear, when you fought the friend of Pan said, will you, or your Abofra? Abofrano, HSA. Your bono, I dear frat and more. Your bono, and your frat in ya, your bonnet, your friend beer. The Nima Oyenino, at said ye, and more a year. Said you are not a former, a quack of fat lady. Senia, a boy, quack of fat, a deal, pepe. I give me a duffel beer or fire, no addition. Or no more, a soup, any no, a pet. The tough from said, Mofra. Say, Omu, a pejaka cra, a year or bar, any a year, Remano. Yana is Shimuno, if fresh here or hope, and a decoso. Bermano, a funny friend say, acquire a pada. A padano, HSA, we need penina aqua. Ubia, two friend, no assume, or ha, Ebraha, and Nina, and Sayabum Catra, but a padabiano, two friend, or your body, two friend will come to, or you be and your two Casachano, you say we need penina. There be up a service piano, or say, a day, or your bands on your twins or your buyer. Or ya hosa, ye cosuya, when you fed ye in winning pay. When you remember in a bit with your boom or farm, a feature, I say, beg your proud, which way you know, on farm, I didn't try, or ya sa. Not an issue or the echo. Now, only if you say, you do echo do me, a chrono. A famous say, one a bobiano as son. And she said, or your bar. Now, or ye do, say, Awoo, then sap, a so. A fina fedi be a chassis a banu. Now, can he say, or ye a bayan or pa, go sim. A fee, or go say, none is cheap police, when you know, Puka every creature how, now fee, the truth so a yak sack here, then the moon so a gina, so or bap a pet. It is Sabrina. Now, I don't so we're free. And yet, now buy a young I could do dear friends at Catesia. Now, or Katakatan. So we be already ferry with the Nima ACC or the Nadeja ACC. Before a tough friend said, really, or at Catesia. Sounds they do baby a member so it be Sabrina or so near Senidino near a branch. A branch here, HSA. It is almost I think we have a country, we are, you said, we knew she. You said, she, the old can on fire. Say your part, which remember some ranch here. One eta upa. That ranch here, almost a upa. You see, this Sabrina,
adia omutaye ebi ni se asem bi a obaka kire no afutu bi a be mamu bi a no usu se yo kan enye no kre yo ka bi a no onu usu se enye no kre onu a de ofise o kan eye wo panina wafa ho akọ wafa mu no usu se enye enti uko enye enkanka abujimemu sa mrantie na ye kan free base bi miensa ekobu base bi mo pelo na o twi bi ebi adintra so o su se wonwa ene wonwa utu o mfa o mfa bebi eni si ekro no o se nko o se mfro ene eba o se ha hefa na o se wa na free ba asem bi eni wa beka ade a kire na so yi ebechi na o baye ti ta from se mrantie ka sebi akire na ɔtete ntupa bochima ma wo nse saa kwara na wo modu saa bia no wo mu hwe nse aban no sisi se ɔyɛ akwada ɔyɛ bɔne a yɛnka yɛntimi nkyɛ no yɛnyɛ no hwe nse onuru no mpani mfie mu nti wɔn tumi yɛ deɛ wɔn pɛ bia obi bɛsɛ mfie no mɔtwe ɛkɔ aduonu no a afei na wɔn mfie no ɛsesa na edumra wose wo dwene nse enye wono a ne hu bio na fi oduru baabi a ye kan se oye panini eba panini na se che se uka anyini ho na o sha se se afi obepemba odi ma panini ma ne be si ne ni so saa so na ketesia nso eduru ho a no so sha se se on so e de mema pa e bi si na ni so na eye na se saa bre no ompo kaka bi ehwe se oba ne be ma na mu ehwe a na se aso mu dem e de ne nya se botwa eninchi na ema wo mu du saa bre no o mu ta yinsan basa na so ka aka ne de na nka wakata wo masie no edu bese mfie bi no e pa do kora free saa bre no kro mpanisi yesi wasiwa ubi ba besi wasiwa se o sha asie so ubu nsa afi wodina no ato so na ubu nsa bia ye de wakọ kire ohima a okum ho na wahwe olufu ano ahwe ase bibia na kama na fi wo ma wade saa na titibire mu tie saa susu ana wo se eye na so eni maya na se kitesi esisi so yi e brakra ye mu wo mu na se o ma sei bibia Sara eso na mrantie no so etie wo huna na so akofa aba kani brenu sa branche kofa bibi esa aba ya no ba na wo ta kan se wa ba nyin se me ba dia ma bi o machine ye ka se ba bi o machine wa hwe ya uturo se na e din ho de pa se si wo ye ju machine ni ti bi da asika phone ni ti to machine e ma ye ma machine no so ane kan ne nya de bi ehu bia o eye fidi e de pomade ya na no bo sei na so e ka chiro se we ya branch na ko ye sa ko yin se o bia e ka se be ju machine bibiri powrum ni dwane ko tra ba bi mfie bibiri ko ba bi isan machine e se bi no du sa bran mo na se nkora no ya ahunti sisikumpo ane wo kwa emaya no wo se na wakonyin se wo jai adintra wantiman kasa no ho nsi bi afi edru ebra obema no oduru panin fie su no a oware no ware a afi asudie ebeda no so asudie ebeda no so no bi ense oware ne yire bewo obeye obehwem kwada oba be ba konma okwa ko isi nti basa na bini ni nyina si wantimi ammo no bra no eye wa hyase a ifi okoni na braba sa be ma no boni tutu bi abrabo enne oye carpenter echira oye mason ade sho ye ade sho isi wosu kwa hankwa nkola ni nyine ni na jase bra no ya branch no ai ka kire se onto no bon wa onto no eti sa osono sa ohaw no esa be toro so ema na brabo eduru ni bia nkoye so anya obi anso mu a na dani dani na brabo akoye tutu bi di abrabo
saa nso ana ɔbaa no so ɔkɔyi nsɛn a afei na wafiri n'abrabɔ a na ɔbɔ no sɛ ɔyɛ abaayɛ a ɔtumi siesie no kamakama ne nanteɛ kamakama no afei ɔwo pɛ na afei wabɛyɛ ɔbaatan no deɛ mpanimfoɔ ka sɛ ɔbaatantan sɛ wawo ɔba nso gu so ɔkɔ gyane gu so ɔyɛ sei afei wodan mu mpa na wasiesie no ɛba saa mmaa ne mmarima ntako paa ɔbaa baa na ɔworɔ ne kaba na ɔde agu ha ɛfisɛ no bɛɛsu obiara na no ba wadwe nso agu akonnwam na wadwe nso agu mpa so na afei ayɛ akasakasa ɔbaatantan ɔno nso nsu ɛbi no saa awarefoɔ ɛtumi tenaa ne wɔn nyinaa afei ɛbɛdu baabi no na bɛrima no wayɛ panini a baabi a wakɔ no wɔfiri mpanimdie no akɔ su foforɔ mu a yɛfrɛ sɛ akɔkora wɔntumi nyɛ nneɛma biara bio ɔno ankasa ntumi nkora no ho bio ne ntumi afira po ofira yi sɛ obi na bɛsɔ no mu ɛbɛdu saa berɛ ne nyaroa ne nneɛma no bɛwura akyekyere no a ɔntumi nkɛntene ne ho sɛnea kane no ɔsi kɛntene ne ho fa no nti duru hɔ nom a na obi ne sɔ no mu ɛma nneɛma bi a ɔsɛ ɔyɛ ɛfa ɔno ara no ho na ɔsɛ obi ne boa no ɛma no ɛyɛ afei ɛmaa no nso na ɔno nso afiri saa mmaa ne mmaa yɛ no mu ɛrekɔ mmerewa mu mmerewa no kyerɛ sɛ abere adeɛ bi abere biara no ɛbere pa amango bere a yɛde yɛtidi anka abere a yɛde yɛtidi wanti a ɛbɛsi wa yɛde aprɔ bɔfrɛ bere ara na sɛ obi ampa nkɔkyi ani a ɛti wa ati aprɔ asɛe ɛdu saa bere no a na aberewa ne akɔkoraeɛ na wɔn ho ayɛ ahomte de ama mma yɛn aka aman mu mpo deɛ yɛ na wɔn mma wɔn nananom ne ade ɛbɛtena wɔn nkyɛn ne wɔn didi nkɔmmɔ asosɔsɔ wɔn mu aburo bi a na akɔkora bi wɔnyini dodo a nti kane no yɛfa no ne yɛde no abɛtena du hɔ na wato awia saa dura nwura ne atam no akɔgye dɛ bi koraa hɔ a ɛsɔ gya wɔ dan a na ɔda wɔ no ɛfisɛ wɔntumi nyɛ hwee bio wokɔ aborɔkyima mu nso deɛ a ɛyɛ wo ne ɔyere ne okunu ɔma di mfie du mɔtwe a obi akɔbɔ no bra no na aka wɔn nko a na asetena ɔyɛw a saa mmerewa ne nkokora yi afa mu no ɛnyɛ asɛm wa ɔno nko a ɔbɛyɛ biribi a ɔno nko a nti ɔntumi nyɛ a na ɔsɛ aban pɛ nnipa bi na ɔba bɛhwɛ no kakra ɛhwɛ bɛyɛ nyɛ ɔba bɛhwɛ no nti bebree awɔba a ɔhyɛ dɛm hɔ a ne obi nkɔ obi mma ɛti sɛ bi a obi ankɔhu sɛ po wɔ yɛto no akyɛ yɛnkɔnkɔ bie ne ɛhwɛ a wɔkɔ ne ɔwu da hɔ na sɛ bɛpase onipa saa na ɔte o onipa saa na wabrabɔ atie mpanin nso ka sɛ nnipa duru saa a sɛ dua a wɔanyini na apaapɔ ɛbɛba mu nti apaapɔ no ba mu a biribi a woyɛ biara no ntumi nkɔ so afofi a mpɛ sɛ metu fa onipa wasesɛ mu ɛde sɛ ɛberɛ a wowɔ wababunu mu no sɛ wowɔ biribi pa bɛyɛ ayɛ na mmom sɛ woanyɛ na akɔkɔduru ɛyɛ wo mfie mu a wokɔ mmerewa ne nkɔkoraberɛ mu a wobɛhunu amane paa meka sɛ mu berɛ bi sɛ abrabɔ yɛbɔ na nɔpa sɛ woantumi ambɔ na nɔpa a wɔbɔ na awia no wobɛbrɛ paa sɛ awia si wapampa mu biribi a woyɛ biara no wode brɛ ɛne na meka sɛ sɛ woawade a wobɛhwɛ sɛ wobɛma nkora aduane adi wo wobɛkɔ sukuu wobɛyɛ wɔm nneɛma bebree ɛne na wahwɛ a na akɔyɛ adeɛ na akɔtɔ bidie na akɔtɔ kyɛmɔfiri na ɛda bia wɔ adwuma a woyɛ dɛ woyɛ ɛmpa saa mmoa ɛwɔ asetena wonya anigyeɛ ɛwɔ asetena na sɛ wɔn nyinaa woantumi anyɛ deɛ a ɛne ɛhyɛ bɛtɔ so anadwo na woabɔ berɛ anadwo ɔpanin a woamɔ no berɛ yie anadwo waa na wobɛsɔre wakɔ nsuo waa na wobɛsɔre na wakɔ ne waduane waa na wobɛsɔre na wayɛ wo biribiara na sɛ yɛade abɔ na sɛ wontumi nyɛ wei no a na abrabɔ bɛn ɛna wobɔyɛ onipa makyerɛ w'asetena no makyerɛ sɛnea wosu sitiɛ nti hyɛ aseɛ hwɛ baabi a woduru na boaboa ho ɛhwɛ owuo na sɛnea sitie biara no owuo no deɛ wokwati no a ɛyɛ yie wowu anigye mu anaasɛ wowu awerɛhoɔ mu wo mfie te sɛn
Bible book I can say if you know your son, a person at your tree. That's if you walk around right and I say, I it may be all group you have been. Like I will say, we are Colana and say, quite be out so what we do home. That we do what's it very saying and a more. Of which sound the moment. This has to be. If you need pack a terminal soup. The Dutch are how we're paying fee. That's SCD, my crown.